nam so ema wo GF ahodi ayaresa enkwaje eko afiefie mu abusua mu ka mu bayi bala woni pa ho biara enne no me mese se wodi akomapa ebedi jejumaji achi na sade unami adika TV mama ya unami aton hyenso agu yensu se no mre unami nsa baye kese na mensa ede wo GF ahodi ayaresa ebeba wa onsla ba mu ende beslese emre ya ya juso ya beslese wo be fre abusua wonua bi na wabon kakose emre juso unami asem chain na unanya sembe we be bompae no na me nam so ebe chene nsa wo adwuma mo obeti nsa wa wawre mo na ade ebe atotima no na me nsa de ensenchene bi ebura wo fie ente be sese emre we mo obi biara fanichu ni radio ento SOMPA TV na nsena no mre na me akwa wo yentem no na me asem ebe na me be nam na asem to me so e de wo jene fa wo de ebe do mo amen Pacho me dase so mama kwenya na nwumre nso se me so me ne atiefo nkasa na nwumre de me ka kire atiefo ne se nwumre nso wa yenhyira se wa fidie da SOMPA 93.1 a woni apostle Jerry ebehia na nwumre na me wogidie se ubie wakomam na wo ma honhoma ni ti a na nwumre nso nyame ensenkyerene a ode apostle Jerry the prophet of God no ene onso benya ochefa awe Yesu din mu nti de me kan se frobi na obi nso frobi na on kan kire ne se turning point segment a friend say the makers hour no aso enu nti on friend no on kan kire se aso nti on fa na fidie ne ento SOMPA 93.1 ebo 9:30 nso a the prophet of God ubehu no SOMPA TV asafani edi ehye the makers Chaple international a e wo kronom Pacho baby bia wo bia nyame ya adoma ochina asori kese nyame ya adoma ochina asori kese super mega service nyame ya adoma ochina ye two services. First service start anopa 8 ebebo 10 pepepe ni apon. Second service start anopa 10 ebebo 12 awia pepepe ni apon. Pacho baby bia wo free babia unya dru kronomo a U10 kese bi wo station ho a obehu se pragiafo apake ho taxis apake ho me pa cho fru bi frumu bi a obetimafo unya fru akache ne se ukọ asieye anase asuoja odo unya fru kana kache ne se ubesi wo the makers junction me pa cho ukọ a ubehu se unya si o makers junction obehu se apostle Jerry ne picture da billboard so kama a isiwo I trust the makers Chaple international e pa cho si wo hono mo a unya si a obetima free number we 0531 177 028 0531 177 028 e pa cho asafo ne B question school ene di animuhwe the makers Chaple international any B question school ene di animuhwe me pa cho nya free number we a ye beba be fawo ne do beba asorofie ema oni nyame ma bebom adi ahia kama mesra wo se nyame ya adom ochina o de wabubu de so ntimi nkasa de di aniema bi ha no nyame difo ya ready se nyame ya adom ochina o de ne ba obenya oje nti nyame ya adom ochina ye hwe wanim se ye ne udi ahia mu ewo the makers Chaple international anopa 8 pepepe na first service I started then 10 na second service so I started nyame nhira so ni be di ahia amen powerful hallelujah amen and then you nyame nhira yenim se ye besa woti enka e radio so nyame ya adoma ye ne ubebo mponimpo na me wogidie se nyame beye wadom ebremu a senia ya hye ye team na se no ye ba ya na asofo wa akira omone mo start se bom pae enti wotie ya sa ye number 0531 177 028 0531 177 028 phrase CA sa number we answer na enanwumre kawa koma na bese obon afore o support nyame adwuma wo de beto so na nwumre de nwumre sronko nwumre nyame nse be ye di dwuma die kese ama obi yempentem ne me Bible no enko Ezra chapter 8 verse 22 na yenhwe nyame asemi ona yenyina so emompaya na eyemani wu se mebusa ohene hodom ne
apɔnkɔsotefoɔ sɛ wɔmmoa yɛn atamfoɔ ho ɔkwan mu ɛfiri sɛ yɛka kyerɛ ɔhene sɛ yɛka kyerɛ ɔhene sɛ yɛn Nyankopɔn no nsa wɔ wɔn a wɔhwehwɛ no nyinaa so. yɛka kyerɛ ɔhene sɛ yɛn Nyankopɔn nsa ɛda wɔn a wɔhwehwɛ yɛn Nyankopɔn so. Enti Ezra sɛ ɛbra na ɔkɔhwehwɛ ɔhene hɔ mmoa no na ɔhene yɛ n'abusadeɛ maa no Ezra sɛ ɛyɛ n'aniwu sɛ ɔbɛsrɛ asogyafoɔ na wasasrɛ banbɔ sɛ nana sɛ wama yɛ nnuase yɛmfa nkosi nyame asɔredan a saa ma yɛ asogyafoɔ firi sɛ yɛfiri Babylon sɛ ɛkɔ yɛ akyi ɛkɔ Jerusalem a ɛkwan ne so akamkwafoɔ wɔ hɔ ɛkwan ne so nipa bɔnefoɔ wɔ hɔ nanso tie me ɛberɛ a Ezra kɔɔ ɔhene anim no ɔka kyerɛ ɔhene sɛ yɛn Nyankopɔn nsa no ɛda wɔn a wɔsuro no so enti sɛ yɛn Nyankopɔn nsa da wɔn a wɔsuro no so deɛ a ɛbɛyɛ dɛn ɛna yɛbusa ɔhene wɔ banbɔ hwɛ listen onyame nsa de banbɔ ba sɛ onyame nsa da wo so a yɛto wadura ɛnyaw sɛ onyame nsa da wo so a yɛde wo kɔ nsuo ase a yɛntimi nsɛe wo listen onyame nsa de banbɔ ba ɛno nti Ezra se ɛyɛ yɛn fɛre sɛ yɛbɛka kyerɛ ɔhene sɛ ɔma yɛn banbɔ firi sɛ yɛde kia ka kyerɛ nana sɛ nana yɛn Nyankopɔn nsa da wɔn a ɛhwehwɛ no nyinaa so ɛna nnwumlɛ wɔ bi a wɔhwehwɛ Nyankopɔn onyame nsa mmla wo so ɛwɔ Yesu deɛ mu onyame nsa nyɛ kɛse wɔ wo so ɛwɔ Yesu deɛ mu onyame nsa da wɔn a ɛhwehwɛ no so hallelujah na yɛka kyerɛ ɔhene sɛ yɛn Nyankopɔn nsa ɛda yɛn so na sɛ nyame nsa da yɛn so a hwan na bɛtumi agyina yɛn anim sɛ onyame nsa da yɛn so a yɛdɛn na yɛsuro yɛatamfo listen onyame nsa ɛda wo so nti afei wei wonsuro w'atamfo wonsuro deɛ w'atamfo bɛyɛ ɛnɛ mebɛka kyerɛ obi sɛ onyame nsa ɛda wo so nti mensuro deɛ yɛka fa ho enti mensɛe wo ɛna mebɛka kyerɛ obi sɛ onyame nsa ɛda wo so nti mensuro akodi a yɛbɔtia wo ɛnyɛ adwuma mebɛka kyerɛ obi sɛ onyame nsa ɛda wo so nti no yɛtu amena de wohyɛ fam kora wobɛsɔre na wobɛpie ɛfiri sɛ wo Nyankopɔn nsa da wo so ɛna nnwummerɛ yi onyame nsa mpagya wo onyame nsa ngye wo onyame nsa mmie kwan ma wo onyame nsa ɛmmɔ kwan to baabi a kwan ni ma wo na onyame nsa mfa ɔgyeɛ mmra na ɛmfa yaresa nto wo so afe wei ne bosome wei mu wɔ Yesu din mu ɛnam yɛn Nyankopɔn nsa na ɛda yɛn so nti last week meka kyerɛ wo sɛ ɛnsa bebree da nipa bebree so but nyame nsa ɛda nso hallelujah ɛno nti ɛnsa ɛda wo so na kyerɛ kwan a wobɛkɔ ntɛm wɔ abrabom sɛ nyame nsa da wo so a wokɔ ntɛm wɔ abrabom ablabo mu ablabo ani mu akwanto no wona nyame nsa da won so no wɔkɔ ntɛm ɛno nti number 1 na yɛbɛhunu afiri the impact of the hand of God ɛho ne sɛ the hand of God is the hand of rescue onyame nsa ɛyɛ ɔgyeɛ nsa hallelujah they say the hand of God is the hand of rescue sɛ onyame nsa bɛtɔ so a onyame gyew ɛno na Ezra ka kyerɛ yɛn sɛ ɛnam sɛ yɛka kyerɛ ɔhene sɛ yɛn Nyankopɔn nsa da wɔn na esuro no so na sɛ yɛn Nyankopɔn nsa da wɔn na esuro no so deɛ na hwan na betumi ako atia yɛn hwan na betumi asɔre atia yɛn ɛne nti ɛna nnwumre nsa wo ne me yɛ adwene a onyame nsa de ɔgyeɛ ba ɛna nnwumre de ɔbɔnefoɔ ne de ato so no onyame nsa mfa ɔgyeɛ mmra onyame nsa mfa mfa ahodeɛ mmra ɛwɔ Yesu din mu sɛ onyame nsa da onipa so a onyame gye ne firi na ho yɛhiafoɔ nsɛm so onyame nsa da onipa so a onyankopɔn gye ne firi n'atamfo nsɛm ɛna nnwumre ɛnam onyame nsa a ɛde atemu ba no ɛne nti wokan Exodus chapter 12 verse 12 na ɔse na onyame nsa de atemu ba ɛma Pharaoh ɛne ɔman no ɛne emu anyame nyinaa onyame bu Misrim nyame atɛn na obu emu nipa atɛn na obu emu nyame nyina atɛn me ba ha bɛka kyerɛ obi sɛ onyame nsa kɛse ne nya tɔ so a tumi biara ɛbɛsɔre ati onyame bu na atɛn efi sɛ onyame nsa no ɛde atɛmu ba ɛno na ma ɛde ɔgyeɛ to abrabɔ so a ɛna nnwumre baabi biara a wohyɛ no onyame fa ɔgyeɛ nto so ɛwɔ Yesu de mo because the hand of God is the hand of rescue onyame nsa ɛde ɔgyeɛ ba
ye ka se ya rescue obi a e kire se na ade bi besie na obi akɔfa na free mo ye betimi afa se obi anke nsuo de ne kɔ baabi nsuo ya afa no na obi adware na wako yi na free nsuo ni mo no ye se wa rescue no me pa cho me boa ebra fire eja atiasi baabi na firefighter bi abomodin afro na akora bi hye baabi a obi anko gina enka eja ne be hye no se firefighter nitimi ko gina e free eja ni mo ye se wa rescue no me pese me ka se ebra obonefo no atu akudi ato so ebra obonefo no adi nsu yiri ba wa brabo mo se obesai wa dwuma se obesai wa ware no the hand of God is the hand of rescue. May God rescue you. Amen. May the hand of God rescue you. Amen. In the name of Jesus. Amen. Onyamin sanjo. Amen. Every watan fon seb. Amen. Onyamin sanjo. Amen. Every wa hu yen fon seb. Enyumlei mi ba ha be ka kire obi o tie mi se. Baby obonefo ne de wa hye bia. The hand of God is the hand of rescue. Onyamin sa e de ojieba. Onyamin sa ye ensa eto so a de wonam mu no e de ojieba. Eni nti na Ezra say na se onyame nsa de ojieba de a eni ade nti na yesuro se ebeko yenim obi tie me na nwumre ya efi na dey ko mensuro so obeko wanim ate bomode ne ko wanim na listen die ewo wanim na do so chen die wo wachi yes sir na nanu me ka se die won san kan ye no e do so chen dia won saka na nwumre me be ka kire obi se eturo bi wo amenhwe die wo fie eturo bi wo amenhwe akudi a esoreti ya wo eturo bi wo amenhwe nipa asori etia wo na wo de nyagide na pem ko wonim efise se onyamensa eda wo so a onyamensa di wonim kan na se onyamensa di wonim kan a ebobo watamfo hwefo e ma wona asori etia wo hwe ase e ma Goliath bia le ogina wonim a oso ma wonfa wo japade ni so no onyamensa tene a Goliath hwefom eni ti na nanwume me ka kiro bi se afise ne na wabrabo akonanim oso me se ne na wabrabo akonanim adentia onyame sa kese bi da wo so na e de ojieba na nwumle nyame nsa mfa ojiemra ewe Yesu Kristo de mesi yensa ye chida yenim an ye beko emfa wo ne de obonefo ne de agina yenim the hand of God is the hand of rescue ebra Ezra 2 anamon se oko Jerusalem no asa kosi wo no no akoto afeso no makosi asoredan ofri Babylon na eko ekwemu ohu listen minim akina de besie minim afia ede yenim de deba by say nyamensa da yenso a yensuro de bosome ne de beba yensuro de adekye de beba ana yensuro de na wotwenso de beba se nyamensa da yenso a onyamensa de yenim kan na nyamensa hwese ade bia lanka nyanka eba yenso no onyamensa stop no ne yi ade boni free yakwem ena nwumre mensuro de eba kina mensuro de beba na wotwe ne mensuro de beba bosome mensuro de beba afe no se Awurade ka wo ho a wan ne betimi ne wadi atie se nyamensa da wo so a wan ne betimi asɔre atia wo ɛna nwumre sa ensa na mu oduru no enkasa wo ho nim kan Yesu dim amen se nyamensa ne di wachi a wonsuro de wo wonim ena wonsuro de wo wachi hallelujah na dofo no ade ba ko a ehu ni se e wa brabo mu ese o hye ne nso ne se ade ba ko a ese o hye ne nso ne se de wo bo wachi dom no ne hu hia ye pa efri sese wo ko wanimu a wanimu de wo hunu ba wo hu wachi yes eni ti de wo bo wachi dom no wono na ya otimi ma ukọ entem wa abrabo mu na abrabo mu sa wo bo na de obo wachi dom no de ogina wachi no ne nsam emmra won kontem nanso de ogina wachi ne nsam odin a epia ma wo kontem eni nti de wo ye nchi ba no yenim de wo yenim so ba no abrabo mu eturo bi wa ya na yenim de e wo yenim a eba eni nti de turo bi wa obi tike mu ono de nko okọ nanim ba obi timi da ewo another lay no drive on the car no abesie onu ni diemu na the accident kese bia ba ena nwumre me ba ha be ka kire obi se onyame bebo wachi dom me ba ha so sa be ka kire obi se onyame be ye gya faduodi wani mo so se ne be ya de obo wachi dom no eye onyame nsa na se onyame se bo wachi dom a de obonefo no be hyehye de obonefo no be soma enya djuma every say onyame bo wachi dom na onyame ye dom
berima odi wanim di wachi enwumre ne nsanfa wo chemra e wo Yesu di mo na enwumre ye bebo mpa ye se onyame nsa no emfa wo che kese bi ento me no mienu abrabos amen amen. The hand of God. The hand of God. The hand of God. The hand of God is the hand of supernatural breakthrough. Supernatural breakthrough. My God. My God. Yeah. Onyamensa ne bo kwan to be kwan ni. Onyamensa the breakthrough suba. What a breakthrough. Ebra na omaina konkwaso for 70 years. Na onyame for Jeremiah shenkom say nyame ma bekom friend Babylon na onyankopon be gye won after 70 years e brada ne bon pae na Daniel ni nyame kasa na 70 years na so no nyame ma da so won ko so mo no e bra onyame trene nsa no Ezra kasembe o se ya ka kire onyankopon se ya ka kire ohene se ye nyankopon sa da yen so anything na Bible sa kan say o se na nam onyame se da yen so ntino ohene ye yabusade ye den ema ye listen onipa onyame sa da no so no eye nyame ma ne breakthrough eye na ade na asinsra ban e wona brabo mu no eye na nyame sa boa no mo twi fa so ena nwumre breakthrough bi bebe obi abrabo mu marital breakthrough bi ba awale breakthrough bi ba etuma mu breakthrough bi ba akwanto breakthrough bi ba ministry mu breakthrough bi ba onyame sa na de ba ewe Yesu dimo se de nyame sa da no so no onyame ma ni breakthrough ena nwumre nyame ma breakthrough ewe Yesu dimo ya wo twen na wo hwehwe se nyame ba ye no onyame sa fa sa supernatural breakthrough ne mra ewe Yesu dimo se nyame sa da ye nso a adofo no mo ema yin breakthrough ewe abrabo mo hallelujah enwumre obenya breakthrough ewe Yesu demo efie wo obi aniye batu benya supernatural breakthrough efie obi ankoso batu benya supernatural breakthrough efie obi antukwa benya supernatural breakthrough efie ona dikia be wale benya supernatural breakthrough ewe wawale mo ewe Yesu demo ye nyame be ye no enye onipa hallelujah onyame nse ye bibia onipa ntimi nsesa no onyame nse di djuma onipa ntimi nstopo no onyame nsa epagya onipa onipa ntimi mre na se eni tina me beka kire obi ena nwumre ise onyame nsa apagya wo no obi ntimi mre wase da me beka kire obi se onyame nsa ebie punu na ma no obi ntimi ntopunu ni mu da mensuro de watamfo ye mensuro ne awote ko wanimo na nsa na di wachi no ensa na apagya wo no ensa foforo bi ani ho a ewo osoro ne asase ya so a ebetimi de waba famo da ena nwumre me beka kire obi se onyame nsa apagya wo no esoro na abekọ wanima na abekọ tumi bi atimi fa wo mafom ewo Yesu dimo amen onyame nsa apagya obi a yamfane mafom ema no supernatural breakthrough hallelujah so nyame nsa da obi so a ono na oduru ba bia epromu ato a obi abomu ayemue na ono nko oduru a obomu ayebue no adentia onyame nsa da no so supernatural breakthrough ya djuma hallelujah eno na contract no se wode wo people to no be so de ne de beto ho a obo se ye hwa na contract na sesa na nyame am obi supernatural breakthrough ena nwumle onyame be mo obi supernatural breakthrough bia ebe ya hodwire ewe Yesu demo me be ka kire obi se ene receive your supernatural breakthrough. I receive it ewe Yesu demo amen by the power of the hand of God the hand of God onyame nsa na eye kese no the supernatural breakthrough bi ba ne enwumre won sa be ka wo de amen hallelujah amen me say supernatural breakthrough no sa be ka wo de amen if we say ensa na da me no mie no so no eye ensa epagya onipa obi ntumi mre na se eye ensa ema onipa so a obi ntumi mfa ne mafom eye ensa adofo no mo enye nipa nsa eye nyame nsa hallelujah amen sa wo nyame nsa we eto so a Jesus ema breakthrough hallelujah amen sa nsa kro na no ene pipe kokoni mo ema Israel for 90 na nyakopo ma o supernatural breakthrough wa bra no medru resi ho na epono ayiri na epono ayema na kwan bia nipono mu a ombefa so mbetwa Israel for no hwe o manimu a epokoko na da ho yi omoto o mani hwe o machi a
a Pharaoh na pamfo neba nanso ana nwumle me beka kire obi say so nyame say di dwuma hallelujah de di wachi ba no mensuro de da wanim no nso mensuro so nyame say wotumi say ebie pokoko ni mo ema wo nante mo onyame say wotumi say ebo kwan tu ba bia kwan ni ma wo ena nwumle me kasafa wo nyame sa ebo kwan etu ba bia kwan ni sa nyame sa no eni dwuma ma wo Yesu de mo amen hallelujah amen sane da wa brabo ne wo hyebre so a abranti a wotie me ababa wa wotie me unya supernatural breakthrough eno na dance di obi ani bi da wo fie on enne me beka kire so be deep amen hallelujah amen eno na nwumre me beka kire wo say enam say ye nyame nsa ene da wo so ntino baby a wo kono be duro amen ye wa hye ase no be wie enam say ye nyame nsa ne da wo so ntino me de asem de bi ba ma wo bi say watamfo ntimi mfa wo mafom da watamfo ntimi mra wase da wonam pe wasem no omunue efisa said ye nyame nsa da no so no sa wona ne konto kwa wo sai wa ho de nyame nsa da ne so no sa wona ne konto kwa wo bedi nkuguo de nyame nsa da ne so no sa wona ne konto kwa wo sai wa da agye every say ensa na eda ne so no eye nkunimudie nsa hallelujah eno ne ensa apagya sani bakro no and listen and na nwuma mi de asem da bi ba ma obi say sa ensa we pagya wa Jesus obi antimi nya ho hwe Jesus eno ne e said the hand of God for supernatural breakthrough and then you may nyame breakthrough amen and ye bom ye sorry say ye bom paya obi wotie mi sese fire number no ne frɛ 0531 177 028 sese na ye mom paya ma frɛ ye wotie wo radio so abo 9:30 ye ko TV so sese ye wotie wo TV so e wo radio so a 0531 177 028 asofo aye krado sese no bo mpaye na ye sere awurade se won tene ne nsa wo so amen ewo Yesu de mo hallelujah amen na nyame tene ne nsa efie tumi ye kom Jesus so nyame tene ne nsa enome brase Jesus so onyame tene ne nsa ohia ebrase eno na so onyame tene ne nsa to mobroni bia nanka ye kani pank yenka wonka ho no enne hwe se nyame nsa mo wase bie enne hwe se ire ho ase aye fe enne nipa busa wo se eye den wo da ho a wotimi hu se wo hwe wanim na wo wachi a eka baabi a wo drinka wo nduro but eye nyame nsa hallelujah nyame nsa ne to mobroni bi so a epagya mobroni efri sumina so ne nisi eni monyama konya so hallelujah obi tie mi hwame a emle bi atwam so wo hwe wo mfonyine na wo hwe wo ho a enka wo de toto ho a wotimu se nyame aye bi hallelujah wotimu se bre bi atwam wo we ba bi na wo tie ene niam na wo fam ne se onyame apagya wa wotimu se nyame sa beda wo nipa so a esesa wo nipa brabo esesa wo nipa brabo eno ne lead ye called the third point no the hand of God is the hand for supernatural speed onyame sa beda wo nipa so a emane contem enyumle wo be contem enyumle wo be contem wo Yesu demo fi se nyame sa do aba wo so hallelujah amen na science away eno ne pagya mobroni hallelujah eno ne sesa brabo eno enyumre hallelujah amen ye mu bebre wo ho a enipa bi behwew no mabusa wo se eye den na waka se eye nyame nsa to onyame nsa ena nwumle obi tie me hwame a mesi obi behwew aka se ye den efise ye nsusu se obedum pempenso se ye nsusu se de wonsa kenka wonsa beka ye nsusu se enka wo bedru baabi a waduri nipa anwene ne momu nya adanse na wonya hwia de bebon mo de obetimi aka choma ne se eye nyame nsa ebeto me so no ene the day sanction number eye onyame nsa hallelujah amen and then you me said me last point ijawa the hand of God is the hand of favor onyame nsa eye favor nsa adofo no mo so onyame nsa ba wo so a favor ya odia Jesus onyame nsa ba wo so a ba bia nipa bi duru aye powom no duru aye jiutum amen hallelujah amen ene me nya adwene ne na yenka se
onyame nsa na asiesie me onyame nsa na aye me sei onyame nsa beto me so no ayi me afiri atechem onyame nsa na beto me so no ayi me afiri so jadie ni mu onyame nsa na beto me so no asesa mabrabo asesa me tebia onyame nsa na beto me so no bebia matamfo dwen se enkoma sie me na nkoma wie me no ensa bi epagya me no epagya me firi amena mu pagya me firi ohia mu pagya me firi anim guasie mu enne onyame nsa no ene de medum pempen so se we be ye obi adanse die na de yiko ane ma ya adwene aka se onyame nsa na efa Ezra efiri Babylon edin be duru asomdwem no sa ensa no edu be duru betwa afi e wo Yesu demo fi se ensa na se sam hallelujah amen na onyame nsa ba onipa so a ebok kwan to baby ekwan ni na release supernatural favor to no so favor ya dia adofo no mo ubeko school papa ayese ubeko school papa ayese ubete brofo ayese ubehunu kasa na so favor na de ubepie se onyame favor to so a eyi upie na baby ayensu so nka obedu no awurade de wotra ho yes sir onyame favor ba wo so a abusua nim no ema wo danso ema wabrabo no waware danso so onyame favor ba wo so a esesa niema bia wansusu se enka ebeba wabrabo nyame favor ba wo so esesa no enwumre me bekasa fa se onyame nsa a this supernatural breakthrough Jesus eba hallelujah amen science no entoso amen science no entoso amen science no enfamfa hodie mra amen we Yesu dem amen na nwumre ensa ne be ko ama obi amen na next week yeba yebe hunu the onyame nsa edi atemu oba science ne tenia ekoma edima edi atemu ko watamfo so hallelujah amen if you say tie me nyame nsa da wo so a Bible say ebra na nyame ni Joseph nam no abrante en baby okọ bia wodi yie adofo no ense bi be ye adwuma ma wa Jesus me pacho yesie wa ensie Jesus onyame nse bi be ye adwuma ma wa ye gu anim ase enye yie onyame nse bi be ye adwuma bia ma wa ebe peja wo de wa koduru pempenso bia watamfo be hu no hu be dwiri won na be pemu aka se enyamia eye nyame nsa na aye mesa wo be pemu aka se baby medri enyamia eye nyame nsa na aye mesa awale pay enyamia eye nyame nsa na aye mesa adwuma pay enyamia onyame nsa na abie purama akwantu yi enyamia onyame de makopi akwantu no enka di media nke eka ni panke enka menka ho abusua mi free mu no na nke mu oden na enso sama behunu se onyame nsa ba onipa so a eden sesaye sonko bi ba eno na aye mi seye eti se na wuhu me na so hwe mi din na wuhu nipa kora me pacho mentwam nko na yamia na onyame nsa na asesam ye onyame nsa na aye me foforo saa no onyame nsa na apagya me saa no onyame nsa na abokwan ma me saa no se kire bi obeto me office wa me pacho eyamia onyame nsa na abokwan ma me kire bi so obeto me London ne abrochire onkoto me ho a enye hwio enye eyamia onyame nsa na aye me saa se me de me wedding card ne brewa me musa se ye hwanie eyamia onyame nsa na di favor pa no eno na atoma brabo so eno na aye me saa ena nwumre saa ensa no ento wa brabo so ese sawo wo Yesu demo amino ene me nka se o awurade fa wonsa tome so amino enwumre wo bi tie me anema mu aye den ba me be ka che so onyame nsa ede enema foforo ba enwumre obi tie me anema to ba ba me be ka che so onyame nsa na eba wo so no ade biala na wu wa brabo ese be sori aba nkwamu enwumre obi tie me a ayayayaya hwe enche onyame nsa bi be ye adwuma bi ama wo a efie bi a obesi no Jesus ebe ya hudwire enche nyame nsa bi be ye ade bi ama wo a adwuma bi a obenya no onipa ntimi nkoneto ye watamfo be kan ne se onyame bi di wachi hallelujah adofo no mo enche kura onyame be ye ade bi ama obi a wo tie mi na wo hwɛ me a epru bi na mu atu bebie ekwan bi na si bebue ayaresa bi bebe obi so na favor bi beto obi so a enne nyame be ye ade bi ama obi a sika bi a won kan bi da afi we wo be kan
onyame se be ya de bia ma obi a epru bia wo nwura bi mu da afi we obewura mo onyame se be ya de bia ma obi a ba bia wo suso ka bedru no afi we obedru na betwem ho me se onyame se be di djuma bia ma obi a wona sori ti a obi afi ne komehwe fom efi se de onyame nsa da ne so no obintimi mrena se obintimi nkane nhefo hallelujah amen na nwumra nya sama se wo yesu de mo oh awurade fa to me so e wo yesu de mo ka se awurade onsana to na hemia so to Ezra so na nwumra to me so awale so na juma so wo yesu de mo amen Kalaba. For number this is here 0531 177-028. Baby, I share we are for nanyana. So we tie internet so. So we share we radio. We tie we radio so. And not TV so. For number ne friends is here. A suffer was is here no be empire. Hallelujah. The nanyumre nyame say dijuma. Amen. Nanyumre nyame sad oje ba. Hallelujah. Amen. Nens o nyame nsa be ko ama. Jesus. Hallelujah. Amen. Adofo no mo. O nyame nsa the supernatural favor ba the favor ba hallelujah amen onyame nsa the supernatural speed ba amen onyame nsa the supernatural breakthrough eba hallelujah amen onyame nsa the ade bia onipa ntimi nye and ba wa brabom and it say the hand of God is the hand of rescue. But what did the make and say? And then you know Yamin Sanfasa rescue Nimra. Amen. With Jesus Christ with amen. Then you know obi tie me school be amen. Say Yamin sabeto school no so. Amen. Obi tie me who person to kwine and then you may me sing Yamin Santo so. Then you may me bomb pie mouth. Jesus. Me declare what yesterday. Jesus. Say Saboni be a dawso. Name of Jesus. Every was so called. Amen. Every wawale so. Amen. Yesterday. Amen. Bini menka say what yesterday. And Saboni be a and Saboni be a never quanto so. Never wale so. Never wale so. Never Yamin sent. Jeffrey me so. Yesterday. And Saboni be a and Saboni be a so. Breaki. Yesterday. And Saboni and Saboni. That maso, and every meso, Jesus, and Saboni Biara, and every meson, and Saboni Biara, Juma, Mama Boka, and Saboni Biara, come anymore, let the Mabba San, Unyamensa, Solintia, and sorry, yes to them all. Yes to them all. Yes to them all. You are in a vampire. Jesus Christ. And now yet is on your mensa at the Ojieba. Kase wo yesu dem awurade ye biala me dem na nwumre ma wonsa na de ojieba no entome so wo yesu dem ye on na vampire kase awurade ma wonsa na de ojieba no entome so awurade ma wonsa na de ojieba no entome so ma wonsa na rescue man every obone for ejina tuo ma science no entome so wo yesu dem awurade sana Ajoma, every bushia, Contonchimo, and then you made and Jimmy, and Jimmy, you want a vampire, you want a vampire,
Jesus Christ. Sorry, my mom pie. Freun, we have make us our dream. Ya bomb pie. On your men sound so. Jesus. Oh, a braboso. Jesus. And then you may your men sound tonight. Jesus. Oh, a warrior so. Jesus. And then you may who say, on your men said the supernatural breakthrough. Supernatural breakthrough. A chance baby biara. Es on your breakthrough. Jesus. Marital breakthrough. Yes. Financial breakthrough. Jesus. And then you may your men sound family. Amen. Oh, yes, to them. Amen. Case breakthrough. I pass a case. Baby biara. A yes, ultimate faso. Tibia biara say ultimate. A yes, o solid trasa tibiano. A say name no solid trasa tibiano. Fisa what na sa tibiani moache. What na sujadia moache. What na o here ni moache. Who here financial breakthrough. Financial breakthrough. Who here marital breakthrough. Financial breakthrough. But what did they make us say? And then you may be catching us say. Who here said then menya mensa. Ebe to ya fro no so. If in that day ko. Bonyiri ye. Name of Wuni Jesus. wa dance ye biemo. If in then you may call. Wuni dance ye biemo so feli exams. If you say on your mensa the supernatural breakthrough. Supernatural breakthrough. Oh, yes, oh, sana the breakthrough bano. And then you may. Fatome so. That's be a biara. Matna moache. Edi minyache. Mami breakthrough. Mami breakthrough. Be on the vampire. Be on the vampire. Jesus Christ. Phrases CIA 05311770228. Hallelujah. Amen. Friend, you know more pies here. And you may. Onyame edine wosa ma yense ena nwumo bi benya supernatural breakthrough. Supernatural breakthrough. Obi adwuma bia wo ya eye basa na efi ne ko wadwuma ne be sore. Amen. E wo Yesu de mo. Amen. What na fi ache wo yesa nyame bokwan ma onya adwuma. Jesus. E wo Yesu de mo. Jesus. What na fi ache wo yesa busumi we na watu we wonya ko obi na wo hwe animu no ena nwumre sa breakthrough no sabeka. Amen. E wo Yesu de mo. Amen. Se nwumre sa breakthrough no sabeka. Amen. Bia wo hwe ye na wotie ye free and then you may nyame sanfa supernatural breakthrough mra. Amen. Ewo Yesu de mo. Amen. Ewo Yesu de mo. Amen. Otibia nensesa. Otibia nensesa. Otibia nensesa. Ewo Yesu de mo. Obi man say oh Awurade. Oh Awurade. Awon san Thomas. Otibia no. Efri neko. Ensesa. Ohia tibia. Ensesa. Obi ka wojire ka oh Awurade. Onsana. Ensesa tibia. Nyumre
nyumre and Tome so Nati bia boni Yatire mu achi Free neko Sati bia boni Jariate bia Ensese free me so Ensese free me so Ensese free me so Yate bia Ensese free me so Ejuma saye Ensese wo Ensese Yesu dimo Kabo sharaba Hey karaba Enyumre ya nyumra Onyame nsa ye adwuma my God Makachira wo se onyame nsa pagya onipa obi antimi mre na se obi antimi Bible so ono no obi epuna obi ntumi ntum na tworo ne se na opagya obi ntimi fa mafo enne me be ka kira wo se onyame nsa na epagya ono obi antimi mfa wo mafo twa emfa ho ne de wo hye batakali bone emfa ho ne de wo so ode wo nante wo se mensa pagya obi ntimi fa mafo ena nwumre tie me onyame nsa bi mpagya wa obi ntimi fa wo mafo mta me kasa kire obi se mensuro me se mensuro de watamfo ye mensuro ne ode wasote mensuro de ode wani hu na nyame na wapagya wo no wo behwe se ode obekosoro na ode wakosoro onyame na waka ho no ono ana ode obekọ ono ana obekuta wo mu ono ana obeka watamfo agu fom me se nwumre fear not fi se nyame de obeduru onyame odu bedru nensa edi ubedru ewo Yesu de mo na onyame nsa no edi supernatural speed ba ayabosha kadose kata rebadabadaba edi na obi a wutie mi na wo hwe mi no ena nwumre wo hia onyame nsa hallelujah amen na kwan be na nyame nsa no be fa so beba se wonim nyame a ne nsa be de na aba wo so wo hia Yesu wo abrabo mu abrante wo hia Jesus wo hia sa wo de abrabo ma Jesus wo hia sa wo de nkwa ma Jesus wo hia sa wase a wotie wo tena se ma Awurade se ne be ya Awurade nsa be to so na wiase twamo wiase ni hwema yen onyame nsa nkuto ena be onipa abrabo mu a esesa no eno nti na Yesu fura sen hallelujah wonya sa Yesu wo abrabo mu sa ne nsa ne bra wo so a ede nsesa yesonko bi ebeto abrabo so enwumre ensa no ede nsesa yeba ti na bre mu a obi nya gidie na onfa number no no nka se sofo mate onyame nsa no me pese ne nyame nsa ne ye adwuma ma me so me seed me bo ma fore e was 0531 177 028 0531 177 028 and Tamara was me pacho me so afori e wa nsema amati so na me ogidie se ne menya supernatural breakthrough obi boss afori nka se Awurade ma me breakthrough financial breakthrough aware mu breakthrough akwanto mu breakthrough ma fori boy Awurade nam so ma me breakthrough efi se me kan wo radio so de bia ni TV so se wa fori bo kire ogidie fi se ade a wo nginie no mfa ho nhyem ade a wo nginie no ade anya papa ma no mfa osika nto e ti se wo so sida ekire se wo ginyame asema ye bekan ni di na wakoma di ekire se wo hwe nyame se obema supernatural breakthrough na nwumre ye bom paye da bia ye duru no ye sere Awurade Nyankopon se o ma won contem obi nka se me contem ena mo nyame nse nka me contem wa ena mo nyame nse wo Yesu de wo obi nka se akwantuo mu me contem obi hwe ye wa akwantuo mu wo be contem wo be san won na wo koto wo ena mo nyame nsente ka se wo Yesu de wo Yesu de ka se ti bia biara di magina fa kwa nyame nsa o nipa so na bra bo contem na nwumre na ensa no to me so wo Yesu de mo e wonu na bon pa ka bo sha bala
Amen. Amen. Good results, and then you will be a cananema, was Wafafo in a sour, wouldn't you animal kill to a sour, and then you may be doing Yamin comes out also. If you never call any mountain, I say Kuanimonta, Abrabon Quantum, what you man Pejantum, what Toma Antony, and what yes to Jim, if you say Yamin Sabo, Nipasua. A man corner ni montantem, and then you may be Baba Baku ni montantem, a branch of Baku ni montantem. What would you Baku ni montantem? To me be a level of your can you pass a form? To me be a lemon, money Pablo Chincho. Oh my God, oh my God. Anything me because me say, to me be a year Juma. Yet the Bemau Nancy and Fama on temp. And then you may want the BRS at the mount, Rademian Famount, Rademian Famount, Juman Rademian Famount, a quantum on San Canet, Kuna Rademon, Juman Radim found, our yes to Tim, the Finna come a bass on your midi for the catch will be said, Abrabo, we won't cow and them would die. I never quite Yawa Brabom, so but cow and them Wabrabom, only power can and them Wabrabom, no, Uber won't say, classmate to phone in a sign home. Abrabo adia yaba kuni sa obeka wa nem. Abrabo ma adia yaba kuni sa obeka wa nem. Uka wa nem a ube unu se adia na wo ye na nke se de mfaso ban. Wo ya emfa mfaso ma. E kyese wa abrabo wo ya ka wa nem. Ade ba ko a eya wa abrabo mu se wa abrabo betwentwan ne nan ase. Se kasa abrabo twentwan ne nan ase a eno na baba wa wo fe. Bo hu se wa wale twentwan so e mada. Bo hu se wo wo passport ne to a visa ne mada. Bo hu se exams ba ko wa tro ne sa 3 years wa abrabo twentwan na nan ase. Wa abrabo kana nem. Ena nwumre tie me ba ha be ka kire wo se onyame nsam pegyaw. Na onfa wonko woni mu ntem. Fi ne ko wonka wa nam bi. Hallelujah. Amen. Adofo no mo sa wo de obakura ko school na wo tro exams na da bia wo feli no kana namu a aya na ha dwene na nya wu a wanyini a wo bobra wa bra boy ya yete se de wo ya ka wa namu na tie me onyame be ya ade bi wo abra bomu a aya na nkrofo bi esrew aya na nkrofo bi tine o monsa wo so but na nwumre onyame be man nkrofo bi siria da na o musu na nyankopon be man nkrofo bi nsa o matene wo so no adane animonyam nsa bi a ebe ye nsanchane bi ama wo na nwumre onyankopon be ya ade bi a nipa bi ehu wo ma wusi wutirase no efi ne ko wunsi wutirase bi mo efi se de nyame be ye no eye onyame nsa na ebe ye na onyame nsa so tene a animunyam ne kese na ahyemu ento so amen to wabrabo so amen o yesu demo amen hallelujah amen and nwumre ye base be bon pai Jesus na onyame nsa na e de favor e ba no elwade mfa favor ento so amen
Kase oh Awurade ene nwumre fa favor to me so fa to my wale fa to me mabrabo so ewo Yesu kase Awurade kase Awurade favor Esther ene nwumre asa favor no eto Esther so no emla me so ewo Yesu de mo bi ono na bon pa bi ono na bon pa ya ba favor my wall favor me juma Yesu de mo kase Awurade favor me Yesu de mo ayaba ebe mu se nyame favor onyame nsa favor obi ewo Yesu de mo ne yempa ye twato onyame nsa nko ma me fie o papa fie Exodus chapter 12 verse 12 no Bible say no onyame ka kire Moses ka kire Pharaoh say me de atemu beba ma nyame a ewo asase ne so any one e wo so nyina ena nwumre tie me onyame nsanfa atemu nko watamfo so kase wo Yesu de mo kase wo Yesu ne wo ade biara ne me aminimo tumi biara etama brabo ebremasa tumi biara di mechia no pa di mechia wia ama brabo ena nwumre ne bon paya ensa onyame sorry say to wo Yesu de mo de wanu na bon paya Jesus Christ. Onyame nsanfa yediemra. Amen. Hallelujah. Amen. So onyame nsa beto so a u breki na utwifa ohia tumi so. Jesus. Fi se ohia ene mama mi a ompe ne ho asem. Ye bone baye. Fi se hia no. Ohia ene ma branti a waduru ne pempen so senkotimi ye oba ho ade no. Obitimi je oba odo no firi ne nsem. Ohia ene ma onipa animunyam wono so no yetimitiri yensa wono so gu nanimu ase empare wo so bedi amen wo Yesu de mo amen me se empare wo so bedi amen wo Yesu de mo amen ne kase minni hia wo Yesu de mo minni hia wo Yesu de mo akabim se minni hia wo Yesu minni hia wo Yesu de mo ye wo Yesu de mo animunyam biara di bi mane ma me di bi mane ma di be so me so ye die biara me de mane ma sabe kabi mekuta bi so bi mu Yesu de mo power hia to me amino amen ohia ne ma yesire onipa and then me break ohia to me amen and I will never be poor in my life. I will never be poor in my life. In the name of Jesus. I will never be poor in my life. Wo Yesu dimo me poor here wo Yesu dimo me ni here never and then you me bomb pie onyame nsanfa yedie mra amen onyame nsanfa yedie mra amen onyame nsanfa kase mra amen nyame pa china ye besere onyame se ne nsa na manipa di ye won hwe ngu ye nso Jesus eniti na china ba bia wutie wo kronom wo mekro wo tafo wo bo ho wo afranchu a bo modern sa na be pie wo Makers Chaple International awo kronom wo si kronom station a
fa pragia kasa uko makers a soldier obiado beba e china be yo nyame nsa Jesus e di yedie ba o nyame nsa e power hian toma ne fra wani mu nyam ntoma sa nyame nsa no e be ya adwuma ma e wo yesu de mo hallelujah omode se china wo ne be bom punu pum na wo gidie wo ye nyankopon mu se ne Ezra ka se ya ka kire wo hene se ye wo gidie wo ye nyankopon mu ena nwuma mi wo gidie wo mi nyankopon mu se obi tie mia wo life a started sesa ni wo gidie wo mi nyankopon mu se obi afa ne phone bo afore ne be bo kwaya to ba bi akwa ni wo gidie wo mi nyankopon mu obi hwe wo takrade obi hwe o man kasima obi hwe wo efene say ebo ho obi hwe wo tema obi hwe wo ashaman mi wo gidie wo mi nyankopon mu say washania mafofrase e wo wabrabo mu hallelujah ni wo gidie wo mi nyankopon mu say obi tie mi wo ebo obi tie mi wo boase a onyame ahye mafofrase e wo wabrabo mu efise na nwumre nyame nsa beko ama na ade bia la sore wo so ne fi ne ko bedi so nkune mu amino na nwumre mi bompaye kado sakata ya kado sakata ya baye bo sharaba kase urade ma wonsana na yedie ba ensana wo me so entome so ewo yesu de makabosa rekadebosa maya ena nwumre ya ma branch ya baba hia wo fi ena nwumre ya hohom no yesu de tomeno yesu de nyamensa yedie ba toyen so saya brabo yesu nyamensa ekasi ya ba toyen so saya brabo yesu de malobo shala kaya ba na ready no so and na me bompire ma onyame santo so onyame sanfa yare samra onyame sanfa yedie mra onyame sanfa mpaja mra e wo yesu de mo na nwumre me bompire ma se ensana eto so a enyensa pa no enwumre me yifri so enwumre me yifri so e wo yesu de mo na nwumre me tere me nsa wo so enye onyame santo so enfa yedie mra onyame santo so enfa yare samra onyame santo so ebie prone ma onyame santo so enfa wa wale ma onyame santo so enfa wa juma ma onyame santo so enfa sika na wo hwehwe no enum wo yesu di anwumre onyame santo so enfa dance die na wo hwehwe no emama e wo yesu de ma fra your number ni sesi 0531177028 na nyame ebe ye ho sankyerene hallelujah phrases here na send you seed says here send you for races here na gidi say onyame nse ye adwuma hallelujah baby a wo hwe ye free bia me say Ezra say yagie nyankopon di hallelujah obi ka se na nwumre yagie nyankopon sa ode ogie beba yagie nyame nse ne di sa de fa ho die beba adofo no onipa nsa mutimi ye mmere onipa nsa timi go ba ye won sabia emuntimi nyemmere ye won sabia engo eno no onyame nsa onipa nsa timi ye weak na onipa bi wo ho o percent ko boa ba oni ho akade ba onyame nsa nkuto ene timi de wo hia nyina ma na sa onyame nsa no me di ho dance se ebere we ya wo hwe me na otie me emfa de wo hia ene de wakoma ehwehwe emfa nto abrabo so e wo yesu de mo ti na na se onya gidie na famfo na ka se odifo me support nyame adwuman odifo me sow seed me bo afore wo so me de me 50 series be bo ma de bia onya be bompe wo radio ni tv so me de me 100 series be bo me de me 20 series be bo me si onyame nsa be di dwumadie kese bia ma yesiesie ho ne akofo online so and na ye ba se ye be bompae ama onyame nsa de supernatural breakthrough aba hallelujah ye fa be 10 minutes
course na ya pentamasa sompa ebomo enwumre onyame nsa bedi dwuma amen ewo yesu de mo enwumre me beka kire obi se ensa boni bi ade obi aware so enfiri sonko ewo yesu de mo me beka kire obi se ensa boni bi ala abre wase no ena enwumre me yisa ensa boni ni firi so na ne onyame nsa nkoma onyame nsa ngire mu ma onyame nsa mie pro ne ma ewo yesu de mo ka se o awurade fa won sa to me so amen amen and then you know onyame nsa nya adwuma enti ye call your phone lines no so tentem Ebacha odo be say o fra obi lo TV set and also radio set and said be ya obetimi no di for di nkomo na wate won kana de o kan so wate mpacha number na 0551 931 another 931 0551 another 931 na so betima for 0548 931 another 931 0548 another 931 but o fra no lo TV set and also radio set no onyame sha say o frɛ. Wow, powerful. Hallelujah. Amen. Onyame nsa fan sanchire mra. Amen. Now listen. Onyame nsa be ya de bi wo wabrabo ne mabrabo so a e de oje ene mfa ho de kese bi ebeba. Hello? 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 Hello. Pacho udini be bia uti free. SOMPA FM. Hello? Oh, line no. But that's what you know. So, hello? Powerful. Hello? Hello? Pacho dini baby out here free. Me pacho. Hello? Hello. Pacho dini baby out here free. Pacho somebody. Pacho yetio me pacho na mo nso na to ntimu amofre nyina mo nsan frɛ bia mo ewie ma sese kakra nti amala mo ma me pacho yetio de ni ba bia ka se free abi yetio Hello. me pacho low TV no nya sa won tie nka na ene nkasa wo phone so straight pacho fra low TV no na yen kasa pacho yetie o pacho yetie o yate won ka ye bompa fa ware ho ma spiritual marriage karobo shakatabo sha ene nwure wo nyame nsan story ntia tumi bia Jesus ene wo apam wonem Jesus fa woda ye somo Jesus ya domino amen fi ne kwato ntwa amen wo yesu de mo amen amen nyame sha powerful hello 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 dini baby out here free hello Hello. me bacho udini be be oti free techimai bacho yete onka Bacho empezó bombardeando para contigo. wow onyame nsa ene manipa kontem Jesus ene ye bom paye ma erade mfa aboafo ma amen nyame mie wa kontu opunu ma amen efi ne dai ko erade nya wa koma so ade ma amen wo Jesus Christ dem ye bia kontu opunu no amen ye bia kontu opunu amen wo Jesus dem amen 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 enso ye nua bema hello Yeah, hello. pacho udini baby out here free Hello. pacho yete onka Pacho we ka free at Antama. wow mampong pacho now dini saying Pacho we the same vampire for social marriage. kabo shada bada Jesus Jesus and ye bom paye wo yesu de mo Jesus to me bia de bowra o da yesu Jesus ene obeda ye domino amen eto ntwa amen enye sa na awurade ye no ene ye bom paye name of Jesus free baby a enko baby free buy amen ne free ne kode wo ho Jesus wo yesu de mo amen amen enwa ba wade wo ho atinyame nsa nkasa ma wo amen wow bye hello Pacho dini baby akase free
Hello. Me pacho ya tonka odini baby akase free. Pacho ama oneso kakra. Me facing. Me pacho an yeti o. Pacho ya tonka ma oneso kakra. Pacho. Time mama madina sana. Pacho ya fro se ni baby akase free. Amen. Ya bompa ya se nyame mpagya wadwuma. Jesus. Efi ne da yi ko nyame nsa kese ne nto wadwuma so. Amen. Emfa wode ne oje mra. Amen. Efi ne ko wo ya adwuma ebe pagya. Jesus. Efi se nyame nsa atoso. Jesus. Amen. Amen. Wow. Hello. Hello. Pacho udini baby a utie na hwe ye free. No. Me pacho ma ne so kakra ni de kwanso. Wow. No politica. And then lines no. Pacho sabra biem. Hello. Pa ham pacho afedi etonka. Your friend Naneti. Na na du ha. Because it's not. Pacho. The vampire. The vampire from my mama. Wajuma. Wow. Ye bompa ye ma Bible say onyame so behira ye nsan no adwuma so. Ena nwumre ye bompa ye. Onyame mfa ne nsan to adwuma so. Amen. Efi ne dai ko adwuma ne mpagya. Amen. Efi so onyame nsa the supernatural breakthrough ba. Be prum bi lese bie ma adwuma. Customers bi ese de ma. Ewrade fa ma. Amen. Wo Yesu de mo. Amen. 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 Ye da was nyame nhira wo. Hello. Hello. Baham pacho udin baby out here free. Richard papa From Kochi. Kochi nyame nhira sa wa ba homa so ha. Me ba jo country, we na country. Akwanto ye bom pa ma. Jesus. Akwanto opunu mie ma. Amen. Baby biara wo do passport beto nyame fa Jesus. favor. Amen. Nyame ma wa boafo. Jesus. Fanko dura sumdwe mo. Amen. Afesenne, oso mesenne. Jesus. We dia dance here. Jesus. We Yesu de mo. Amen. Amen. Oh, thank you. Nyame nhira. Bye bye. Hello. Hello. You know about Good evening. good evening. Udini baby out here na hwe. Me nana ya me fefi takwa. Wow. Sister Nana ya yitio. Me so we problem ni wa me kuya taxi driver ni. But me juma no okwa eyi ndi wa me pase. Kabo shada badaba. Mama ya ye bompa ya nyame fa favor nto kuna dwuma so ate. Amen. Hwe menjin ni da set taxi obi atwi taxi atoka mienu atomiense si dan me bompa ye se sa favor ni bi nto kunu so. Amen. Efi ne dai ko ba awurade ma no customers. Amen. Awurade mi kwan ma no. Amen. Se sunsun bi tike ni ma ye tuni free care. Amen. E wo Yesu de mo. Amen. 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 Nana nyame nhira wate. Amen. Wow, bye bye. Bye. Kabo shada ba. Hello. Maya bo shada ba. Hello. Pacho deni baby out here. Hello. Hello Pacho ya ton kamame. Udeni baby out here free. Pacho me fresh do ma se go. Duma se Pacho ha. Pacho. You frog with the keteso. Pacho o se ya me da o da o junso go keteso. Pacho. Oh, ya bomb pie. Pacho what is saying? Pacho send peace. What do you feel saying? 28. No, 45. 45 kadosha katabosha rade kadebo tumi bia Jesus name. tumi bia le boura oda yeso Jesus name. tumi bia de mra ya to so Jesus. egu ani mu ase Jesus. tumi wo yesu de mo Amen. efi ne ko ntwa Amen. etu ntwa Amen. wo yesu de mo Amen. me pa cho frey offline wate ye no be kasa na ya kire wo ho a obeye wate frey 053 0531 177 028 0531 pacho kaneta 0531 177 028 fresh line so why you be sa no akasa good hello pacho dini be be oti free ba But your friend, I'm Casapta Touchman. wow Brian my eti o But I miss me for control.
Kabo shadabadaba. Erade mie kwan ma wate. Amen. Right my bompa erade nyame a obo kwan. Jesus. Erade nyame a obi epuno. Jesus. Ene nwumre wo mie wakwanto opuno ma. Amen. Ewo Yesu demo. Amen. Sensa boni bi da wakwanto so ye yefri so. Ni akase nyame nsa mo kwan ma. Amen. O Jesus demo. Amen. Amen. Powerful. Hello. Hello, any about within baby out here free. And the line is why I say. O kaka. Ye bomb pa ma wukunu. Jesus. Erade ema na sintintim wa adwuma. Adwuma ekina epagya na aba fo me na ya dome. Amen. Ye sere erade a obọ kwan se omo kwan ma. Amen. On se sane mama. E wo Yesu die mo. Amen. Amen. Ensi uye. Hello. Pacho from you. Pacho udini say. Emmanuel pacho tie free. No ka se fala nsaro kwa. Be kwa yetie o. E wa cho so bom e ma na. Midi ababum. Kabosha. Wabusa de nyame beye. Na nyame nso beye amana broso. Amen. Hallelujah. Waso no no ma onipa diye. Ene ye bom paye. Onyame nse to nipa so ma ni diye. Onyame fanto wabrabo. Ne mpagya wabrabo. Amen. Wo Yesu di mo. Amen. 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 Ensi uye kadobosha. Hello. Papa mpacho dini bebe o tie free. Pacho from Kabra ka se frachem. Wow. Eja kabra yetie o. Pacho me no yele no o jana jama jan kwala na kumiso. Oh, na eye den. Oko one crowd. Oh. Eja sable biem kabo shadaba. Hello. Yeah, me pacho within baby out. Pacho ha. Pacho prefi yan pojansi. Abrepo oh wow, nyami shira. Pacho according to Kabo shadaba. Ye bom pa ma o Yesu de mo. Erade nyame mo kwan ma o. Amen. Erade nyame mie pro ma o. Jesus. Erade nyankopon sa ebiabi apono. Ye pipe kokko no ma Israel for nantim. Em pipe kokko ni. Ne mie wa kwanto pro ma o. Amen. O Yesu de mo. Amen. Amen. God bless you. Hello. Pacho, udeni baby out here free ba. Hello. Pacho, udeni baby out here. Pacho me me wa ke pa na me just me yamwa. Pacho say. Me wa ke pa na me yamwa. Hello. Yeah. Also. Yeah, me too. Me wa ke pa na me yamwa. Ya bon peso nyame omwa why? Amen. Na dia dawa kuma so nyame nyama o. Amen. Yo, bye. Hello. Powerful. Nyame adoma china bo modern so ne be sure the makers chapel anopa 8. Hello. O kasa free micro. Bantuma. Oh. But my wife do this maintenance. Wow. Ye bom pae. Onyame a okasa oba nyinsen a bosome nkono oba wo no. Onyame mfa ne nsan to yire nyinsen so. Ye dikrese o yire be wo afa ne ho afa ne ba. Wonkwa ne ahoden mu. Ye sa bom pae se onyame a okai ne ma no onkai wo akwanto mu. E wo Yesu din mu. Amen. Esi uye. Hello. Ya fa ye two calls near their baby. Hello. Me ba cho etonka. Hello. Me ba cho dini baby akase free. Hello. Ba cho dini baby akase free. For some free Friday. Wow. Vic. Sister Vic, it's you. Mpacho, awful. And your mom quay, mommy cry. Because of it, that Friday. Wow. Your bomb fire mouse. So for me, your favor. The age man, because something for ye, stand in a same.
Nyama basa no so. Your bompa say Rade and more favor. If you never con your Maya Basano, or he said better than Hemia so, Yamin said better than Hemia so, or he in the busa dear man. When Yamin Santos, amen. If you never con your monkey come home, then we mount. Amen. We yes, amen. Then for last call, near family. Hello. Powerful. And it's and then you ray. Your bompire na ya catch ready say hello. Me pacho udini baby out here free. That's what me doing now. So no, the what of Makobo with 1 million in the spend chunk of the Ima bajo de frɛ offline so why na yɛsɛ Nyankopɔn sɛ onyame ɔbɔ kwan na ɔbɛbɔ kwan ama why yo bye bye. Powerful. Amen. If I last call name from Revi. Hello. Powerful. Akate went menyas. Hello. Beautiful. Yeah, and now the best say Nyankopon ya doma. Next week, open so Freya or your number no so sofu ginechira ye bebo empire ma se patch of number into Janienko. But your number is 0531 177 028 0531 177 028. But you bet my phrase here so for ekura phone na ofra obefa no abom empire ma no so seeding so e dey say problems are enipa de ba no eto da bia e so seed offering na oni nyame kwa pam sa adiwe me de makoma etachiri say ruade faso na ye mame nyame so be faso na ye number is 0531 177 028 onyame sha amen hallelujah onyame sha me pacho ye hu say dodo na mokoso e fresh SOMPA line no eninti na ya ye ba radio so ya say aya mommoa ye tam no aye bra ne sa editi mu boan a bit matter time ni bia sa ye dey aka ho me hu se nkofo bi frɛ nipa bebre frɛ me pacho ye free studio a ye nyankoi kra wo frɛ ye personal number na wo benya me na me sa ne wakasa bompaye eti frɛsisi e mu a mo frɛ SOMPA no munjai eno frɛ na mo frɛ 0531177028 no na mo benya yensisi a ye besa ne makasa amen na me wogidie se nyame beye wadom kese hallelujah se ni nyina wie a me pese china woni ebo hyiamu e wa sorry fie na montie me onyame beye ade bia ma abrantie bia ne mama ne papa soma ne se abrantie bia ne papa soma ne se onkoto aduane mre no na bra abrantie no akra ne koto aduane a wo ba no ana hu se ne namfofo bobo ne nam sa akra ne nimbobo nti ohwe bo no se dia na ekoso na ana odi aduane ni si wono ma me mo kakra na menko na abrante ni ko gina apopama ne so no abrante ni nimbobo obobo na she 3 goals wonya man of the match nenso ye bobo ni nyina wie 90 minutes wie no na abo 6 neso bia kofi oto nani a aduane na ye soma no se onkotom rano no goalkeeper na no da ponim no wadi aduane no ama wo aduane na se powerful ama dia kanso nkraman so afako aka chance no nko a semaba awosem ana blanty fire otu nani no obi onya man of the match share 3 goals no obi akofi internet ono su kofi bra was started so kofi no kai say sani papa somano sonko to aduane no way goalkeeper na say oda ponim wache shot baako a na wadi aduane ne baako wadi aduane ne akredi areho ne kofi na wo kono hia nkofo no say hey papa twen wo sa enti afei na wo ba na bi obisanti afei na wo ba na aduane no way na aduane no way abofra ne to nani a nye papa na tia kunwa so na wo training so de na aduane ebebre aduane so na goalkeeper e de aduane semaba
adɔfonom hwɛ deɛ yɛyɛ wɔ asase so nyinaa wie a daakye bi yɛbɛkɔ fie na nyame de yɛba asase so ma abotaeɛ ɛdin a yɛbɛgyeɛ sika a yɛbɛnya abasobɔde yɛde bɛbɔ yɛ ɛwɔ ateasefo asase so no mama yɛwura mfi da sɛ agya bi na maa yɛ nkwa na daakye bi yɛbɛbu akonta ama sɛ nyame no na abranteɛ no bɔɔbɔɔ paa nanso tie me ɛyɛ dan a sɛnea bɔɔ ne teɛ no ɛbɛbɛ awieɛ ɛyɛ dan a sɛnea wagye din no dakoro ɛbɛbɛ awieɛ na ɛbɛ awieɛ a akonta bɛn ɛna abɛbuo abranteɛ kɔɔyɛ no na aduane no goalkeeper na di aduane no nyinaa asɛm bɛn na ɔkɔka kyɛ ne papa ɔsomaa no ma memusa wo asɛm baako pɛ sɛ da nkwa ma bi wogyina nyankopɔn atemu aduane no mu a asɛm bɛn na wobɛka deɛ na wode wadaagye yɛyɛ deɛ na wode wo nkwa yɛyɛ deɛ na wode wabranteɛ yɛyɛ na deɛ na wode wahoɔfɛ ɛne wo nyansa nyame de ma wo yi deɛ na wode yɛ wɔ ateasefo asase so ɛma wo mfi yɛbɔɔbɔɔ no nyinaa awie na wogye fans no nyinaa awie da koro wobɛhyia wo nyame na konta bɛn ɛna bɛbu akyerɛ no fa wei to wo fo ne fa wei nante na menim sɛ abrabɔ no ɛbɛsi wo yie ɛkyena yɛbɛhyia wɔ asɔre wɔkyerɛ yɛkyira kwan na menim sɛ nyame bɛhu mmɔbɔ amen. Thank you, Father. Papa Radin Shaw bebree anwummerɛ yi nso deɛ a ne hu ni sɛ nipa yare wɔ honam fa mu a sɛ ne kɔ clinic ketewa bi na sɛ yɛsi ntimi refend ne kɔ kɛseɛ mu deɛ meka kyerɛ tiefoɔ ne sɛ nyame yɛ adom ɔkyena de Makers Chaple International ɛyɛ spiritual clinic kɛseɛ spiritual hospital kɛseɛ spiritual hospital kɛseɛ theater ne bibia wɔ mu ɔhohu with Apostle Jerry J, the prophet of God nti meto nsafro bia sɛ nyame yɛ adom ɔkyena obi bia mmra na ɔne the prophet of God ɛmɛdi ahyia mu because enipa o how na se wote so a na ohaw na enyini ohaw na enyini wote ohaw no so na ohaw na enyini ene enyini na enyini bu nkamfa so eni se oba the prophet of God nkyɛn a ɔno bedi achiamu na de ahintaw no ɔbɛda na de akyerɛ wo ama wo nso anya fa ahodie enti nyame yɛ adom ɔkyena first service start 8 o'clock second service 10 to 12 first service 8 to 10 second service 10 to 12 pepepe ni apon na nyame yɛ adom so a Wednesday miracle service miracle chese nsenkyerene awanwadeɛ nyame yɛ adom a Wednesday esi ɛwɔ hɔ with prophet of God Apostle Jerry J enti baabi bia wo fira wo baabia o de bra krono muduru krono ma U10 kɛse wɔ hɔ onya duru obon se Prague park obon se Texas park me say catch almost say Makers Chaple International. Makers Chaple International. Unya boss say Makers Chaple International will be abefa. O de say kwa catch and say ubesi wo Makers Junction. Ubedo bon say billboard kama. Esi wa Apostle Jerry J. Ni mfoni anasa ne picture that's fe. O de catch and so ubesi wa ha. Unya sipe frɛ number we say office number and baby eba be found wa ba 0531 177 028 0531 177 028 epacho number we unya fra ye beba be found near the wako asori fie ho epacho obetima buso obi nso asori ne B Question School ene die anim hwe the Makers Chaple ene B Question School ene die anim hwe so oduro na so mpese obefre na pese wa oban so obuso obi bia be chew say asori na any B Question School edi anim hwe no eno in the Makers Chaple International Apostle Jerry J oda no me pacho sa number we anso ubetima so seed asiso seed offering empire ba wabo nyame asem a watie so pese nyansunsu aso wo so because course ne ba no when you say utie ya utim say problem wo ho manfo problems ne so wo ho no so na etoda e wo say udi gidie na so seed say awurade fasa ade ama yeso na yi bibi from ame de me kan say nyame ya adom okina obi bia
Omra the Makers Chaple International. Omra Messia the prophet of God. Prophet of God. Prophet of God. Ahoye spiritual hospital. Spiritual hospital kesium. Oba be your surgeon. Spiritual hospital kesium aye original hospital spiritual Makers Chaple International. Our doctor ohunhum ye Apostle Jerry. Na me adum ochina. Bra ne be sia number ne 0531 0531 177 028. Onyame nshira obebre nyame adum a ye be senhia. Amen.